Meno ka say yesi o ma mo free wiase abusua for we abadwoma pa me pastor for asem wadwene to from the TSM wa ye kan bi gidi se be yemfa so de ni nhira so nko e de ma wo bi a wo TSM ni bi fa volume ni nko so me kasem ketu bi na de a cherutie ni and I'm telling you, they will tell you are the dawn, you are the best and all that. Oh trend they will say things like that to you na trimude bape na you free di chire na hwiase di chire wo hwefom say tum won sori bi. I'm telling you the word of God. The question then becomes onipenya wiase na wa hwede nem kwa de be mfaso na wo so. In other words, Jesus was trying to ask the question, so onipenya Bentley e de be mfaso na wo so. Say fine ade visa neko America koro mempeho tianie kasa mumfanchirawo ya kanka kan yi bi say onyambema wa awade na nyambema wa yi adan won tumi nkeka nsem bisa you know me person me kasa bi di chirawo and I don't know kan wo Hebrews chapter 12 na no kasa bi a emuda ho na me person ka me yan kaye edema you know nyame enkro for Hebrews the 12th chapter na wudu verse number 4 so muni boni di akun amunya ni so enkoduru mocha mu yi na mama mu wire mfira futu kasa kire mu se emma kasa kire emma no se meba emu awurade asotwe adeketoa nanso oyiwa tanya you know if you know ubia or pesa we so data no na we hebi our honor you can do so, you have the privilege to do so. We have a new page in this one was page in the amame na timia ye asempatre adwuma no pay na awurade enhyira ne man wanting and emfankyere ne man for na sereni Jesus edimo edipanyini. I'm telling you, and be said here, you know, if we are see a year, no money idea, meaning I may person cancer and banish it out. Now, doing such a be please. That's such a awakening. I'm telling you. Mama bone for someone no so monye enkwase afo nso edienti na nipa bebu ne nkwa na mu awuo said you was nkafo tenso yimu aye edunso no e kan ye no kan Hebrew for man to aso kakra you know na bibia me da wo hopa adwene wa hunu ye okenkan Genesis chapter 3 verse number 19 o se dot ye mu no ti wu free mu na abesa akro kan Hebrew for no ye wi ana men kan de bi etifi asem se ye afiri Nyankopon do mu se muhunu asotwe mu amane mu na motena mu a Onyankopon ye mo se emma onyame wo ye mo sade yi oye mo se emma oye mo sade yi emma kan kwa na obaben e no ho anaja entwe na so obaben no wotena ase a wo fie no ye bone anaja entwe na so se munni asotwe wo nyina anya bie no bia se o se wunni atenetene na wunni honhom nyan na wunnim sade wunni sade ye tenetene wo na ye twenwo kamu sikwan mu a ene na mo ye adwaman na wo se wo ye adwaman na enye emma pa ene mo wase bieu ye honam fanam ajanom se asotwefo a ye fere won yere mfa ye ho enhye wuntie so wo ka se ye honam fam ajanom kra ye fere won na ntie se wonyankopon kan ko fam yere mfa ye ho enhye honhom ajanom ase encha ne sa pii emom na ya tena se na wonde ye wotwen aso ena kakra bi sadia eye won enu so enko na ono de yen yie enti ena otwen aso ye enti o ye metena me ka de fedefesem ye yie yontra na ye nya na hotie ne bi absolutely eno na nka me ba be ka kira do fo ise ye pe Kristo na hotie ye ya bobra ebre ne ti ye ba ye pe Kristo na hotie na ye ya bobra be na obi betimi abobra si ne yie amani di na shita ko wiase ano abra woni tine na efiri tine ne ipegya wo man boni ya hohora de mani righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. It did not do a no case. So was say for Pemnoa, a dear Ben what in by your free say, we need a swoon now you fappem. Yeah, it walking kind was 2 Timothy chapter 3 verse number 15 was who flew more for us. Name him to a crumcrona and Baunian suffer Christo yes, Gideso, ever seen a conquest him. We do 16 hours at Trinity, Yamimo, a Yaman church, a 10 year and tear so whom Sabaya with Yamini Pan was yes, in a pet, Eriamanuma penna. Now what can come with no area, no, sir, a idea. Na ewo wa was woni pa bi atimeti ase wunya tenetene tim mebu sameteni kan yimu ayenso awa ka asemi wo ho wose nimdie na mfirase ni yamsuro nimdie na mfirase all
thoughts of theorems, all school of thoughts, all study of thought, all study, all thoughts of studying and, theorems. The Bible said, and in Yamisuru, read the word of God. Jimmy for Bunyansa and Mutia, na wobu and Chirachina so and Mutia. Na me person me cast and be the say, Nanwa wubedin was as so 8 year. Say ye can be say ya so be a radio no volume no TV. Asɛm ebetimi atoto ma asɛm ebetimi amwanya awade papa wonyame asɛm ye nyina so ede ma wo bra pa wonyame asɛm ye nyina so de me futupa wonyame asɛm me pacho te asɛm ni wonyame asɛm ye futupa ede ma awafo ede ma awofo ede ma ejanom te asɛm o ye kan yi pa enen kyerɛkyerɛ ayira nyame asɛm kroje ya frem ntimi nkyerɛkyerɛ enam bibi kakra benya dinti. I'm telling you, no kure yira. Oh, no kure ya pastor say, no kure yira pa. I'm telling you, no kure yira ya me dwinu ho ehwe say yentimi ansi awurade asam sokoso. Ankyire bu nyame ma ani wiase. Me come to about 10 years time. I'm telling you, we are losing the competent interpretation of the scriptures. We are losing the correct exegetical ability to disseminate the word of God. Nanka kanisa preacher jina pulpit mu na wo Kenya me somewhere correct hermeneutical ability, the appropriate homiletical ability, the apologetics no or the ban or Kenya meeting or Kenya miagene or say if or build it up on systematic theology or build it up on theology to Christology to pneumatology to soteriology to eschatology or delay into the word or buy a Bible or ye text no ye pretext no ye context no ye post text now what Bible semino or yen chile or yen pense mo utiminya ba efefri mo and idea ye heni pano ababegu ho ye gene said they are commodities to put money in our pockets enti ye kekense wunu bia e chire womo so kikamu anu mri area wudi ye pa so dia ya fra so de mani bi na bi so mo se enne edie ben aba na wa fafiri asem wa ye ka yirim oh so for no ya de pa o preach ye pa edie no ka ye ohunu edie ben na wa ka ye ohunu wose wasam ya mena asikania eya me kwanso han enipa bi afa awurade asem udidi ho ti asem no e bi afa nyame asampa edidi ho no kra na mo ya kristofo musemu ye nyame so man. I'm telling you omumomu no awia etimi ya me ya ohwe company bi te se Coca-Cola wama fa Joshua chapter 1 wase fa kwa wudi wona besie bi amede ho ahwe wonsa kuro ben na Coca-Cola be ya you are going to see that scripture pasted in there. Sir, the only thing that can compete with them is water. Sir, yes, and you won't compete pa kuro ben so and Coca-Cola ni ho. They took just one scripture from the Bible and they are working with it. I don't think Concorda. We are company bit is Apple. Now we are company bit is Microsoft. I'm a pick scripture be the same text, the same verse. And woman I pick it in Isaiah chapter 60. Now verse no Microsoft I pick it a almost scripture and Apple so I pick it a almost scripture. The Bible said, and who are these that fly like doves to their windows or into the cloud? That two words with windows and cloud is in there. Maybe you scripture now. Don't worry. Windows and cloud. Microsoft uses the word windows. And Apple for using the word cloud. The first cloud platform was announced by Steve Jobs or picking from the scriptures. Isaiah 60. And one will pick a scripture in the free year. Now me has said here will be bottom free and opacosia you may not accommodate. Dear Bentina when I'm here 70 memo. If I some cast me at the channel who can get Luke chapter 9 a year suma as you have food to me was a quamuko mom feska. Sikawo for and Fabinko. Mom Fanta dear
emfa bag nkuta aduane wo ho memfa bi nko asempa na me ka kire wo no yesu se monko amonko ya adwuma no kwa asempa tra adwuma no me na momra ma me hwese kombedi mo wo mo bedu your first question when I sent to you, did you lack anything? And the answer was nothing. And to yesu Luke chapter 10 osoma ediosono the Bible said woman so kono asem krono an wo de sha woman sa twa konkron no sa wo mo koya wo mo ba no osoma wo mienu didi wo anim fa kwa wo no ankasa be kwa ya asem patre adwuma no na Bible said wo mo ba no wo mo de ensamba ya awrade ya hunu sa wo mo nimpo abre wo ho ase amaye osemo mama ni nyi sa wo mo ni bre wo ho ase ede ma mo mama ni nyi mo mu se what should mo din I was so home. I'm talking to you. It in Revelation chapter 20 verse number 11 was na edabi beba enipa na be dwane afiri de wote akwanwane so no de wo frɛ no Onyankopɔn asɛm no enipa na be dwane afiri anim na wonya ba bi mfama wo oduru verse 12 na wo se mi hunu awufuo akase ne nketoa na wo biebie nwoma ne na wo bie nwoma bia wo frɛ no enkwanma no na wo bia ne din eni nkwanma nim no wato ni twiri ogya tade yirim and I go pay me ka somebody actually jidini obia nti asɛm ne bi yie pa I'm telling you the word of God and Christ be said your son say mokoye no bibi hia mo na said edum ye no kan ye no o se sa ye nsu bibi ahu hia ye me pese me bisa o se di nti na wo so osum nyame na wo ye yi na hia why me pese me bisa ade nti na hia somebody yekusa na me bisa edie ben pentina wo a wo sum Kristo no hia etimiya me nwanwa obi a wabedu Facebook no share page na mame ni bi de se me kasam keto bi na dia kire onyame microphone na no pay wo studio ha me pese me kasam bi kire Kristo obabi ye wo ne mayo no obantem to na keto de bi ni pa bi asa de nyuma te ana ne yeso abate we talking kan Metro chapter number 16 verse number 24 o kasam yo ho was wo bia o pese odi mechi no ma won fa na asenua na woni mechi na wo bia wo pese wo hide ne nkwa obia wo pesa obone nkwa ho ban no ebe hwere no na obia mintini nkwa ebe hwere no ne nsabeka Bible so wenye panya wiase na sa asem no Matthew 16:26 a very serious asem woni panya wiase na wo hwere ne nkwa de be mfaso ne wo so ana de be ne woni pade be maso won fansisa ne kra verse number 27 was woni papa ne de na gya ne wonyam ne na bofodom na eba wo betie ni pa bia kasa de nyuma te ene se de ne ye so aba eti I want to tell somebody as we disseminate the heart of God to everybody person who tells me sa verse no na me pese didi nkomo kakra o se na nipa wonya wiase na no hwede ne nkwa edi e ba mfasode na wo so wo nipa wonya wiase na no hwede ne nkwa edi e ba mfasode na wo so wo nipa si so na mo gidini na wonya ne ho na ni dini sheta na no pe na me kakra you know adofwe wo okay of me morning program this so ema wonya mi peja na wo niema na ekoyia especially gospel musicians, secular musicians, actors, actresses, politicians, preachers, altar workers at the church, and people who work for God, and income entrepreneurs, business people, you know, investors, and all that. I'm telling you, if it's almost so be no so. Emo mutimu ye omode ne kuda wo manim so wo manhunu wo mede ne sa akwa kotokum me ne wo kasa ye sie wo ma mo mafiri wiase abusuafo wo ye badwoma pa me pastor for asem wadwene to fam ne tie asem wa ye ka ne bi ye bigiri se be ye mfasode ne nhira so nko e de ma wo bi a wo tie asem ne bi fa volume ne nko so me kasem ketu bi na de a cherotie ne ye and I'm telling you they will tell you are the dawn, you are the best and all that all trend they will say things like that to you na trimude bape na you free di na hwiase di akire wo hwefom say tum won sori bio I'm telling you the word of God. The question then becomes onipenya wiase na wo hwede ne nkwade be mfaso na wo so. In other words, Jesus was trying to ask the question, so onipenya Bentley e de be mfaso na wo so, onipenya Rolls Royce e de be mfaso na wo so, onipasisi adan aha ni kromo ene wiase baabia e de be mfaso na wo so, say abranim kwa efiri nensa me hunu nipa bebre a wo masi so na wo manya ahodie bebrebe ni ahonya bebrebe na wo mawu na wo manfa bibia nko ne ntokwache ne esi wo machi ne nipa ko wo machi ntokwa me hunu ma wo mo ho fe na wo musi so na wo musi so a me tugu wo mo so
ɛko wɔn soa to the point say na wɔn dwene sɛ wɔn nko ani ahofɛfo nanso ankyɛ na nkantom na wɔn ɛne futuro ɛna edi ahyia etu kinkan Job chapter 4 verse number 19 and Bible kasam onipa na yɛna bebrebe na ebekɔ wie futuro bebree na beko wie futuro. I want to talk to you na kenyam sam de ye ba mu a ye twem okra na dwene si ni nyankopon so that is the only focus only drive say okra no a wo yira no ye twem adwene as wo nyankopon so wo bofo wo yofo wo tiri pagafo no wono ne pesa wo samba ne nchen enchen ni pa yira enchen na wa free akwantempo nim tete atempo no de agyaja no mo fa so enya home ma kra no enche ne free so I'm telling you obi ndina Bible so hwe yie de ye ne se wo gina won nhwe yie no ahwe ase e bia ba bia ne wo gina no ayira enka disa nka se de papa kinkan na no pay e wo metu nsempe etenso imadio no ba ko wasanya won wase me se awurade ni na na be ko soro hiniere mu age won ye meje wo soro na pede verse number 22 no o ka sembi wase dano nipa bebre be ba de bibia be ka se awurade yamfa wudi ansham yamfa wudi ansayade yamfa wudi anya ahwodenie eni nyuma e fa bebre won so be ka kire won se mumfiri mi sonko. Oh God, my God, mumfiri mi sonko ni moda awurade. Papa, Matthew 16:26 no amanfo se asofo se ye fa unya wiase japade nyina na nso mo si ada to kan nti so mo ni ate wa hunu se se me hunu se ahabra mono te dada nso te ewu na ekoso asofo nso bi ka ho. Yes papa. Yeah, na a statement to us. Sure. Oh, a statement to us. Very. Bebre wo de beto kan metu Job 14 no mem Job 4:19 kan homa me hwade na enkantom wona wote dote adan mu e wo nyina so wo emfuturo mu obia wote dote adan mu wo nyina so e wo futuro e wo frofro sa ebubu maba me pesa me ka asem kire obia wote dote dan mu obi we ka se me mente dote dan mu bete blog de e de blog no and I want to hear some ya kana se no pe oh woni why na TV why na wo no awie mu no wote obia te dot dem mu wose na obia wote dot dem mu no ni nyina so e wa asiti na imo said ye waji din afa said ye wanya ne ho afa said ye waheta afa obia nyina so e wo futuru asam na awira wo wo de ya kapri enipa ya ngranke di wo men so Dr. Kwame Nkrumah, Dr. JB Dankwa, Dr. Buzia, Kofi Abde Fabuzia, Shendi Pabipa, Sabia, Womo Sabra and Nibiabe, Kratche for woman, Kratche for they were in a place of notoriety and the place of acknowledgement and the place of iconoclastic tendencies. Womanana, you know, woman Gina Baby, but I'm telling you, Nipa Bia what it dot demo. Men found said ya obe kosu de sifafa. Men found said ya obe siswafa. Men found said ya obe jidinyafa. Unyina suona e wo futuro. Asam na serious o. I'm telling you. They said you nipa bi jidin and I find no mo. Shenipa bi pa. You know, people like Julius Caesar, Napoleon Bonaparte. Shenipa bi, you know, Winston Churchill. Shenipa bi to some Mozart. Shenipa bi pa si so jidin and omni adia. Womo to me yeah nipa bi one womo baba bia. A dumpa and a tuju womachi. We could do England 23rd February 2003 and I'm off catching them say, you know, Dr. Billy Graham. Those days, you know, Oba London crony now comes to a standstill. But even the man of God, what they say, any penna a tidoti demo in Yinaswano, a wufutu. In Yinaswano of Futurum, I'm telling you, na say ye futurumwa, or nipa bia begina with Yamiate Mokunya and Impel. Dear Wadini Padiana, your papa now, but what can Semiano Pemura? Now somehow can you hint us some. I'm telling you, as somehow can say. Kanu awutimuno ayawodia eyikosa ayawodia na anasa constituencies kaka ho as oh I want to talk to you I want to talk to you TSMD ana ekunafuo si kaka ho maborofo de ka ho wodia na
me say atemuo da wanim you know kankantom sancha chase bi o na enkanto wana wote dote adan mu oya na wonyina so ewo mfuturo obia wote dote dan mu ni nyina so wo futuro mu read na wo frofro wanse abubu maba wo be frofro se abubu maba efri anapa kwese I am talking to you me say wo be frofro se abubu maba inu na no kan wasemo 2 Corinthians chapter 5 verse number 1 was wo dwiri yasase so ntomada no a wonim se yenim se ye wo fie bi wo so a one fansa ene si ntomada we ye bedwiri yabedjiri ne ka samachiro ya na mehwemi nua ma no mehwe sade wo masra wo widie ni na you know me yabedjiri yes ye ube frofro and na me preach was na me catch up unufu be frofro ufufu anyingu ebebubu ebe propro wo hunu munufu abubuda e ka samachiro tedi you know said that we are no ahihye de egu brezia mu na de yi sirade asida so wa pompi bi apia bonten me said be ba be pika him no wa de ntoma akata so I'm telling you the word of God ade bia woni brewu me kasa kire mo badwuma antie no mfa ade bia woni bre awo woni bre wuo woni bre esu woni bre sede woni bre ade bia woni bre sade o senkafo tremiensa e kan ye no the work kan ya ka say 2 year woni bre entitimudie woni bre I'm telling you king am tell you that some ade bia woni bre awasama no woni bre awahye ama no bre wo ho the man you know ade bia ya adwuma ye na asase so awo woni bre woni bre wo nso woni bre wote woni bre woni bre na de wate no tutuo woni bre tutuo woni bre okum woni bre okum woni bre osa woni bre na osa enso woni bre bubuo woni bre bubuo woni bre na osie woni bre osie enso woni bre esu woni bre esu woni bre na sede woni bre abobodie woni bre the Bible said abobodie woni bre na asa woni bre na asa woni bre abo tuguo woni bre aboa ya boa no ya tuguo woni bre aboa no bra woni bre na boa no enso woni bre atuye woni bre atuye woni bre na atuye entitim woni bre atuye entitimudie enso woni bre ohwehwe woni bre woni bre oyira woni bre na ade na yira enso woni bre enhweso woni bre the Bible said enhweso woni bre otuguo woni bre na otuguo enso woni bre sone woni bre the Bible says ye titi bibi woni bre na opam woni bre na ne pam enso woni bre kom ya woni bre come here woni bre okasa enso woni bre I didn't know that come here is a weapon oh yeah come here is a statement I'm telling you adia bi won ma wo bi ya the wisest thing to do is to you come my God I'm telling you enya adia bia na ebua I wish I can tell our politicians enya bibia na ma party communicators em nko yi ano ebia ne nipa no awu ko yi na no no ebia ne nyame ne wo apam ebia ne wo yekunafo ebia ne wo yisia ebia ne wo yajankaba wo ne wo saka ne se ya pe wo ne wo saka nyame ani e kasa ma chiro come here wo ne bre na okasa wo ne bre enso wo ne bre odo wo ne bre odo wo ne bre otan wo ne bre tiani yao odo wo ne bre enti brother no wo ka so obewade wo ya wo park wo na wanwade wo no ebia na wo yesua hunu ewrade no pese usua bibi free say nipa ne nchen enye wo mu na be patoti asem ni enye wo bia na nyame de ba na wo bre mu say wo mena metena dem ya be kasem cho the people that come into your life they come in 3 categories. Number 1 for a reason, and number 2 for a season, and number 3 for a lifetime. And so some of the people will come into your life for a reason. After the reason they will leave. Others will come for a season. After the season they will leave, and the rest will come for a lifetime. They will stick with you. Oftentimes the people that come for a lifetime are the people are oftentimes they will irritate you. They will get over your nerves. They are not afraid to rebuke you. They are not afraid to correct you. Those people, they are always on your case. I'm talking to somebody. They are the real people, not the fake people that come to interfere in your sphere of space or parameters of your space. I want to talk to you today. I've only been in Kosoria, Kenya, Mia Juniper, and the Achina microphone. Come up with them to the na omanyo e wone bre wasemfaso ben obisao asem krono a obisao wo Matthew 6:26 no emfaso ben ana dia wo yadwuma no nya obisa the same question that Jesus beside na say nipa onya wiase na wo hwere ne nkwa e dia emfaso
he is using a business verbosity or vocabulary, or use a business term, or use a business word, a transactional word, and I will use a DM for a dear ben for sword. On the brain, dear war bre when a human will be one the bra war bre and ho asanga 14 and you you do what Ecclesiastes chapter 4 verse number 18 18 moment Ecclesiastes chapter 4 18 okay chapter 2 18 chapter 2 verse number 18 what's na me brand wo wiase na ebe fono me se me began ho mani podi machi beba no but you tell something you bow bra wo wiase na ebe fono opa mo amato iPhone 11 unze chirache you know they are not releasing another one because of the pandemic. One was half no opa mo release another one iPhone 12 obeto 11 natural got 12 because 11 afono. I'm telling you yeah dear enumpo efono. I am talking to you. There is a vacuum in the heart of everybody, and it is only Christ that can fill that vacuum. This morning, ladies and gentlemen, me the Christo no, me the Christo ni jina with him. And you nyame som bachiri nyame som no amo som no enye no ho asem na meka. Enye you know ne ye katiri ya nimu chiri nyame som pa epem ho de. Ma menkenka wosenkafo etire eyi ni nwebie no yimu ye dum otwe ani dum kronkan o memtu. Na me bra ni wiase nyina. Bra wo wiase na efno. Sem began ho mani nipa wanyere odimachi ebeba no odimachi ebeba no hwampo nanim se obe nipa no madidi fo no hwan onim so enyanse ana obe kwasea na so bedi badi ambele pan wiase na so ya was wedi o matem na me nam kiro we gum asempa ne ye ka ewiase ayi wo mu enyansafo wo mankwasiafo nzu. There's no two ways about that. Oba asori mu a wo behunu Bible kan wo Matthew chapter 25 verse number 1 was a maba we do bi tase won akania se wo kohyira ifirikon. He brings two category of virgins enum ye nkwasea enum ye mbadwoma. He makes it very clear. Ti asem ni wan hwe ye na ware wo kwasea wo bre. I'm telling you. Wo ware wo kwasea wo bre. Yeah. Edina no kan Matthew ejire nso ye mu ye nsia wasem fa de kronkron e mankraman enipa ni bi ho a wo mo nkraman nsu ebi wo mprekosu. I'm talking to you. I can Bible anka wenum na be hunu sexy magazine na be kan akenkan sexy magazine mo adwena sey kenyam sem na ekense hunu tia kenyam ya adwen fa nkyerɛ kenyam sem kyerɛ wa afi na ba ba tutu atade wo kyerɛ sey ha be kenyam Bible mem tia wura de sem wase na so bedi madi a me bla pen wiase bedi madi a me de ma bra apen wo wiase na hwampo nanim so obe nyansafo wan nanim so ye nyansa ana wakwase na so bedi madi a me bre de me nyansa pen wiase nyina kan bra fam yesu eye huhudi yesu ye huhudi na me nume ho bra me bre wiase nyina na me nume ho bra me bre ya na me to Rolls Royce ya me nume ho efiri se Rolls Royce ikura me to madidifo ebeba be ya de so ade ama no ye ne me isi abro san wo me kuro mu nkwati ane bɔ me a hamadwene efiri se wo mo amedi beja wo mo no anya na akoya de so ade ama wo mo penti kura bi anu wo mantimi anto bi empenti ya na you know intimi dwene ho se nipa no akura ade anu amedi ja no obetimi ahweso na wontimi hweso na kyerɛ se menya dikan agye atom se mipo mimpo ɛda bi ba me di beja ho me free ho ade akɔ me ka sama kyerɛ wo MPP NDC PPP GPP whatever PP munti asɛm ni bi ya na no pay ade bia ye pre ho ye beja ho e ma wi free se ye na nanom na edi ade omokɔ ye nso ye beja ho akɔ munsuso nye mo homo na munsuso nye mo homo na. I'm talking to you. Munsuso nye mo homo na obi on ma wo tie misesi ya amanyo semunti afi obewu yeah obi be fa de aboni tirim bronya bosome no ne de to so dia sabako. I'm telling you 5 people died in this registration. Now 31st and 2 obi in the name of politics. Because some part you tell you would ya check it kowachi na check it one way woman party no dia ya ma ya kowachi na check it what more woman ni pa ye ne one more the ya ko check it you know na keka kukuku nkwasie wu now then you will know say wow yere no ma. I'm talking to somebody in this place king about remember every say toda
ɛsɛ sɛ obi a wabrɛdi ne nyansa na twene ɛne ne nimtie abrɛ yɛ adwuma no abrɛ yɛ adwuma ogya ma nipa a nneɛma wapɛnya ɛwɔ Labone, Italy, Germany, East Legon, yi wanwan, yi no kasua ɛnyɛ na wɔbɛgya hɔ ama nipa wamrɛ ho ni sɛ haya bɛwiase ɛnso nipa do som kyɛn han ɛfiri sɛ wɔ mu nnwuma yɛ bɔne kan bra from next week obi a wɔyɛ bɔne no ɔtan han ɔma han ho na wɔamu ɔno ne ne nnwuma ho atɛn kan bra from wɔse na deɛ ɔyɛ deɛ ɛyɛ nokorɛ no hana mepɛ sɛ mede asɛm ni na asie wɔyɛ deɛ wɔyɛ nokorɛ no ɔba han mu nnwuma no wonsɛ no nanam ɔkan abrɛ meba no wɔse dua bɔne ɛntumi nso aba pa ɛna dua papa ɛntumi nso aba bɔne ɔkan aka bɛsii so sɛ dua no aba na mode bɛhunu dua koro a ɛyɛ but Matthew chapter 3 verse 10 na wɔka asɛm mi nso wɔ hɔ Matthew the 3rd chapter the 10th verse ɛde asɛm na ɛba na wieyɛ ɛna no pai wonya adwensakyerɛ I'm talking to you the heart and the word of the Lord obi a wɔtie me ɛwɔ sɛ wotumi ba adwensakyerɛ mu yɛka bia no pa Reverend Nana Asafo ne kan yɛka bia no pa awiane anummerɛ I'm telling you tie ne yie mame enya de ketewa bi tiefo no mo hwe wo Facebook live no ye mfidie no jam up and down na ne no you know a software problem bia higher dwe it what I'm going to do I want 10 people only that are watching muamu abrochirefo ye ntine ya higher ho pa ye Facebook live se be ya sempa no ebetimi ato mo me pe 10 people pe ama mato one laptop brand new laptop now you install a fresh TV, a fresh software onto it now, yeah one brand new laptop made the number no about the tuja wo no just put it there the name on the number Samuel Owusu Safo the number 0552 Adiana Semame now one more no me 10 people or china no we will bring a brand new laptop here with a brand new installed software we don't need this breakages and all that when you some year cano here you know bricks and all these things because Bible can Yakubu woman etedikai imu ya dronu ba kono o se asem wate wo mu no etimije wo nkwa the engrafted word of God is able to save your souls na asem etimije nkwa wo ha edie benti tienie ebetina se man fidie ba be din se hunu wori paso sa mo kire se wo fidie no pese wo kire se ya kenyam se mo aba be di se wo fidie no kire se o kire no pa ye wi akoto ne twene mane hunu se fidie no ne su ni mfa so kenyam se mo wo pese wo kire se o kire mo mfa fidie fu from na ha fa number ne to ho brother fa to ade ne so quickly stack it there for the people me per 10 people buy a new laptop na yem fa mesi ya ne nyam ya adwuma na musum nya bi hwe na wo kra ne ntimi nya nkwaje praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeah, if I told stuck it there for them now you know click it there to the lower third and boss make it very big now will be a warrior may pay 10 people you hear one new laptop now you install a fresh you know software onto it you know petition for praise the name of the Lord. Me da se bebre afa tie ye me ka asem de akire nyame ma na me de asem ni na aba na wie ade bi wo ho ne ma mienu onipa bi asi so a wo benya mu baako is either blessing or cursing and one no Deuteronomy chapter 11:26 de asem ni na aba na wie e kan we wie pa me no bo mpa ye Bible so wo de wano be pa ma ka se Kristo ni awurate na wo de wakoma gye de so Onyankopɔn na nya ne na frɛ wo fom a wo begye nkwa koma na wo de gye du kotini ni ma no na wo de pa mu de konkwa gye mu I'm telling you the word of God if any aba ayi ne so me person mude na pretty woman monomuni ade na me mamu yi please monya yi very yi number no 0553369711 mo am radio soon na mo ka ho 0553369711 lastly 0553369711 yeah to new laptop and set up a new thing na breaks in this money na it is away it you know you pretty woman, normally all those lovely people, you know, all of you, we need a laptop this afternoon. Watching the embassy way, me banner wa me butu atu watching baby. The cousin panachiro. Opa, my memra ha ya wadana sa di we so. Had a fun way disturbing pa. I kenyam some. Mama me banner ya me butu atu watching baby. A tough of
foforɔ monto papa prɛko sɛ apple ne yɛde asi hɔ ba na apple mac pro ne asi hɔ ne yɛyɛ nyame adwuma yɛ ne yɛtumi yɛyɛ nyame adwuma apple ne bɛboa pa apple ne ama macbook pro ne asi hɔ ne yɛde yɛ nyame adwuma you know woyɛ ana wo sɛ sɛ yes ɛfa ni agorɔ ɛfa ne yɛma ni agorɔ kakamba bro yɛwie nhyira ne ɛnomeɛ wasehwɛ mede nhyira ne nomeɛ mere gu w'anim ɛnɛ na mede nhyira ne nomeɛ gyina w'anim sɛ mutie Awurade mu Nyankopɔn mmara sɛ nsɛm a motie mɛhyɛ mo Awurade yi a Nyankopɔn mmara nsɛm a meka kyerɛ mo na yi wobɛnya nhyira mobɛnya deɛ yi nhyira mobɛnya deɛ yi Nhyira. deɛ wɔte asɛm no wɔde yɛ adwuma wɔnya deɛ yi wonya nhyira onipa a wɔfa asɛm no wɔfa mu abade bɔ ne berɛ a wɔnya deɛ wonya yi nhyira kan berɛ fam wase na sɛ moantie Awurade mu Nyankopɔn mmara na nsɛm sɛ moyɛ asobrakyeɛ ne mo pirim makoma ne moantie Awurade na moma ne firi ɔkwan a na mede hyɛ mo moma nɛ ne yi firi so ɔkwan a yɛahyɛ mo nɛ yi so ɛkɔdi nyamfoforo akyi ɛkɔkɔdi anyame foforɔ Na mosom a kankan ne mu nso kankan no ɛwɔ Ghana ara mokɔkɔdi akyi dɛ ɛneɛ mobɛnya nnomeɛ mobɛnya deɛ bɛyi ɛnomeɛ mobɛnya deɛ Amen. ɛnyɛ me nwanwa sɛ Ghana awiawia I'm telling you ɛnyɛ me nwanwa Romans 10:9 and 10 ɔsɛ wode wano ɛbɛpɛɛ ma ka sɛ Kristo Yesu ne Awurade na wode wakoma agyeɛ de sɛ Onyankopɔn na ɛnyane no afiri awufo mu a ɔbɛgye wo nkwa kɔma no wɔde gyidi kɔte ne nim mu ano ɛne wɔde pɛɛ mu ɛde kɔ nkwagyeɛ afei ma me ne woma mpaeɛ ka sɛ Awurade Yesu ɛnɛ anɔpa yi me Kofi Duru mate wasɛm na mayɛ krado sɛ me ne Kristo ɛne ne nkwagyeɛ tumi ɛbɛnante fa me bɔne kyɛm kyɛ me firi neɛ ntia bɔne kwan esum ɛne ne nnwuma ɛna anɔpa yi mɛpagya me nsa ɛde akyerɛ Kristo bra mabrabɔ ɛbɛdi mabrabɔ so hwere me din ɛwɔ nkwa nwoma ɛntotorobɛnto ne hyɛn a ɛma menyɛ yeraba mede me ho ma wo nyame ho nkronkron bɛtena makoma mu ɛbɛdi mabrabɔ so meda wase sɛ watie me mpa bibra mebɔ mpa yie to adɔfo yi na ahyɛ wo nsa obi a wotie yɛ na anɔpa yi ɛsrɛ wadom ne wo nhyira soronko ɛde ama wɔm ɛbɔ mpa yi a ebi nka ma ɛsrɛ nkonimdie basa no ɛwɔ nasrɛ ne Jesus din mu sɛ ma wo basa ntrɛtrɛ ɛmfa ma wadɔfo yi obi a na wahyɛ dwamane dwa ma mfasoɔ ɛnhyia wo ma ma wo nhyira yɛ nipa adefoɔ a brɛ adwuma nka ho ɛnhyia wo ma ɛbɔ mpa yi ɛtu yɛ ma mpanin ne Ghanafoɔ hyɛ wo nsa ma yɛnhunu wɔ sɛ yɛagye nkwa na yɛnhwehwɛ wo nsom wɔ honhom ne nokorɛ mu na da kɛseɛ no ntotorobɛnto ne hyɛn a ɛnto yakoma ɛberɛ yi mebɔ mpa yɛ nasrɛ ne Jesus din mu ɛsrɛ wɔ dom soronko de ame nipa egu nnadua mu prison na mabɔ bi de ame nipa egu asopiti na masrɛ wayaresɛ nkonimdie ne anidasoɔ de ama wɔm sɛ Awurade ma wɔdom nsa so ma wɔm afei kurakura no mɛsrɛ wadom ɛwɔ Yesu din mu de ama Reverend Nana Yawosafo na mabɔ mpa yɛ sɛ baabia na wɔbɛgyina ma wahoɔdenneɛ ne mu nkwagyeɛ tumi no nyɛ adwuma mebɔ mpa yɛ ma me wura no onyamfo yi a wɔte adwa mu de ma no nɛ ma wo nkonimdie no nya ahenkyɛ nhyɛ ne ti ɛwɔ te asefoɔ Jesus din mu obia wɔtie yɛn ne ɛda ne koma pono so Awurade fa mmɔborɔhunu ne wayam hyehyɛ tie no ne ma ne sufrɛ ɛnuru w'anim ɛbɔ mpa yɛ ma online church foɔ ni na mo a mowɔ Nana Yawosafo page yi so ɛdi mu na ahyɛ baabolo Nyankopɔn nsa wɔdomfoɔ no ɛmpagya wɔdom nsa ma mo kuro bi a mowɔ so Awurade nhyia mo na wɔnyɛ mo so nsa nkyerɛne ma ne nsi mo yie adom no nti na sɛrɛni ne din mu Jesus ɛne yɛabɔ mpaeɛ amen.